Ɛwɔ mu saa na ɛna meka kyerɛ ne sɛ school manwie nti mepɛ sɛ nka mesan ɛkɔtwerɛ na menya me cert de to hɔ no. Ɔka kyerɛ me sɛ daabi. Na me na me maame kɔyɛ sɛ nka ɔbɛgye nkɔlaa no ama me akɔ akɔtwerɛ. Ɔsi daabi, wɔntumi nyɛ sika mfa mma ɛyi, me nsa nyɛ sika mfa ma, ɔntumi nyɛ business a mede bɛ support no. Ɛna mesi wo deɛ waka ama te nti no mepɛ sɛ mekɔsua adwuma no nso. Wɔse daabi, adwuma sua no so wɔnti wɔnnya ho. Yɛ ɔsɛ business na ɔno wɔn nko a sika akɔ ɛyɛ China na wɔn sika kɔ pakyɛw bi menim deɛ ɔno anaa si Nigeria. Ɛno nso ɔse mempɛ biribi nya a mede bɛboa no, ɔno nko ara n'ahoɔden ntimi. Ohun na ayɛ adwuma. Pakyɛw da na mekɔ Ɔpɛ sukuu. Deɛ ɔyɛ adwuma adan na wankɔ ankɔfa deɛ ɔyɛ adwuma dada yɛ a wɔn bɛtumi asupport no. To aso. Nti wie na meka kyerɛ no sɛ na wompɛ me yie sɛ mekɔ sukuu a wo sɛ wo maame nkɔ, mekɔsua adwuma so a ɛno nso so wo sɛ wo nko a wontimi, wo maame nkɔ, me maame sɛ wɔɔgye nkoraa no koraa mpo a wo sɛ wontimi, na ɛnɛ saa no wompɛ me yie. Nti no na sika bi a ɛwɔ me ho ma me 1,000 sɛ nka memfa nkɔfa soap nkɔtontɔn, nti mekaa sɛ menyɛ no. School na ɔbɛfa awɔ. Mekaa Wopɛ wo sɛ yie a ka menyɛ wokɔ no. Secondary school sɛ wɔpɛ wo yie a ka wokɔ secondary school na ɔbɛfa a wokɔ na wokɔ da ayɛ kɔnyem yɛ. Ɔmpɛ yie right from the word go. Ɔmpɛ yie dada, ɛnyɛ afei na ɔmpɛ yie. Ahyɛse no nyinaa na ɔmpɛ yie. To aso a. Papa, nti na hɔ no na ama me ne ne nya akasakasa wɔ ho, nti na ɔmma fie. Ɔba fie a ɔbɛba kɔ a na mada me hu no na ɔyɛ sliding door sɛ kyerɛ na ogyae wɔ sɛ wɔdi mate, nti ɔba no ebi a menhunu ahomakye so na wasan asɔre kɔ. Ɛna mede key no to baabi, ɔkyerɛ me baabi a memfa key nto. Mede to hɔ nom a ɔbɛbie pono ahomakye bɛyɛ 4, 3 mu hɔ na wasɔre na wɔkɔ, nti na ama me ne ne ntam no ɛnyɛ fine. Sɛ ebi wɔ korɔ opie a ɔmma fie, adekye na ɔba na mekɔka mefrɛ no saa wɔmfa wɔ so. Wɔnyɛ akwaraa sɛ wɔkɔ baabi a na mefrɛfrɛ no abisa no baabi a ɔwɔ na mesi yɛ mate. Nti ɔma a wɔse aha korɔ ohun me meyɛ bad luck, ohun me wɔnkɔ n'anim ne ho kyerɛ no. Sliding door ɛna wa upgrade akɔyɛ mate nti yɛ bad luck a wɔkɔ n'anim. Ne ho nso so kyerɛ no nsɛm bebree. Ɛnna nsɛm bebree mi a mede fie no maa no so ɔmo ntena hɔ no. Ɔsi Ɔhan fie hɔ dan so koraa fa no me ntena ne ho mu da. ntɔ no ɛwɔ fie hɔ, ne ho ntɔ Ɛdan no a wɔ fie hɔ. Ɛyɛ ɛ ɛ ne mpena maame wɔn a wɔn bɛtwe mpena no, wɔn ni dan. Ne mpena maame na ahan dan na wɔn gum ɛna ɔsɛ di. Ne ho ntɔ no wɔ fie, odidi koraa ne ho ntɔ fon ara na wɔfɔn yɛ biribi yɛ nkɔ so. Wɔn ne se ɛdan no mu no ne ho ntɔ no. Ɔte fie wɔfɔn. ne ho ntɔ Ɔsi no. me meyɛ bad luck. Ɔyɛ bad luck nipa, ne ho ntɔ no fie hɔ firi sɛ wɔhu no wɔnyi n'adwuma nkɔ so na nsɛm bebree nam sɛ ne wɔn kɔe. Bere bɛn na wɔhunu no a n'adwuma nkɔ so? Bere bɛn na n'ani baa ne ho soɔ sɛ ɛ wɔhu no dɔɔre no n'adwuma nkɔ soɔ? Afei de ɔbɛka Ɛna kyerɛ ɔne no n'awo koraa sɛ mmienu. Ɔne n'awo mmienu, ɔbɛka kyerɛ ne sɛ wagyi me nti na wawo mmiɛnsa na wadi kan awo baako dada. Ma ne nwie owi anaa deɛ ɔdeɛ no wodi atoa so ama me.